Gladys aye obatan a wadi emfie aduasa 30 years a ofiri oboase a ewo asante mantam. Mami yi ani afira na wosanso ekita emofra ennan. Emofra nan a ekita eye maame Gladys yi emu mienu eye entafo. Mami twemu a yamfa ni fayade yi anwono na emu be mfie mienu ni ana na woni ne kunu ewo ho ana yade baaye. Yade baaye no akon nanso wanya ano sibre ama sesi nani afira. Na rahosem ne se ni kunu na wane ne tie na obe na ndaso no mami anhu ne kunu yi biem ebesi nne wo hu ba bia ne kunu wo. Ne kunu aja eye emofra nan yi abono so ama na koye arahosem yi pa ama aye maame Gladys. Mami nani afira oni adwuma bia ye enti wo sora no pa adwuma otimi ya ne se wofa enkra nan yi na wode won akọ eye kwanchen akosirishiriska na rahosem e wo nkra ne se obetima siriska dani nyina na ska kesi obeya eye 5 cedis anase 10 cedis na wode apẹ aduane ama aye emofra nan yi etoda bimpa otimi chine damu ne nyina nanso wonya sika bia emfa anto aduane enni arahosem ba ko a esanso kra wo mu ne se aye entafo a wo emofra nan yi mu no ketwa no wo mu no waye bubuafo mamechi ma wo no na abofra nante kama nanso emre kwa ni mu no wo hu se ne ba no antima nante biem enti maame no beko nsuo ba bia obeko bia no eye ne baketwa no de ehye na chisa enti eduru ba bia wotimi hu se maame no eso nsuo na ne afira na ne mane kitadua na ketwa no wo mu no esanso ehye na chi nea eya ewo asemu nyina ne se ba bia maame ene ne mada no eye obi na tedan a wasi ato hadada edan yi so nyina apa enti mamechi mu a se nsuo krampo eto a gise enkran de eye pan anase chansen esisi ho eso nsuo ma nsuo ni jai ansa na watimi ase wonkete ada asetena mu ayedin ama aye Gladys ene ne mai mu amema Gladys na wontimi enye bibi enye watimi ade ahwe eye ne mai enko school so efise wo chirimu a etora bia ne nkran bi di kra na ya na ayedin wakakra ba yi ade aboa mama Gladys no nimsi nyankopon ebi shrapa obetimi aboa ewo mobile money numbers ya ohu ewo screen ase no nyankopon enhyiraw se wo yibi na wo de aboa interview a wo hwe se wani gi ho a wo mode ase obeko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bomode aso besanso a share. Alright, abusia mama mu nyina akwaba biem emfamra aye the Bonesman TV. Media the Bonesman. And then your first time I'm stress say oba like wa share na wa follow yen e social media platforms nyina aye Bonesman TV. Nemo oboase aye binso na oboase na mawa be piem ya chinchin ya de ba be piem aye oboase na na mene aye menuaba na ma me bi wo ha ma mene na e ba be twetwen enkomo na dwumadi ya frɛ no aye ahintasemi no ono so na ahintasema na se ni problem awu mu no ono ya hye na yeso mmobi a obia no yatimi ade aboa no enti menuaba ya na ma me wo ha mene no ba be twetwen enkomo ara metisen Yankopando ya na kasa kese kakra ma me emba che frozen me ba che friend me Gladys achai what do you feel basing ba che mo 30 years 30 years achai woma me ba achai woma sing ba che mo ye 4 omu nyina papa ba kwa no bia papa ba che mo nyina ye papa ba ko where dey adwuma me ba che me nye adwuma bia me kokrom ko siliska anna kokrom ko siliska me ba che nkwa ne papa adwane ye no na minti menye adwuma bia mfa nhwe nkwala no eno nti na na me kokrom na makwa akosiliska na me dia to adwane ama nkwala no ada yare na hawa ma kokrom ko siliska me ba che me ni mi hu na de woni afra ba chai yade wo wana se ebeto wokom ba che ya mfa wo me ebeto me wokom wudi fi be sen na wani fry me ba che minya 29 years no na sayale no so ebeto me be afi ba ko mu ani me ba chai nti o se o man papa na moy ba che we dwane ko yi minim bebi a owo na wona na neti na wo enkura ba ko mienu miensa ennan me ba che menin na neti ana ye wo enkwala ni nyina na ntafo na ewo mu no wo sanso ntafo me ba chai ana yare be ka kakra no na minim yare kore be ka no
near the no to hospital. See, I didn't know coina. You didn't be fee, no or Nancy. It's me when the year, when she may 90 bill. She said, Mea, obedi dear Mea, or best sorry at Nasia, me or Costi or private, me ancasa, and I am a million day. Me found my call. Now, when you was in free, me and me consume. Me and miss your monoma, me and miss I Adrian Momodi. Yana me baby, I mean, Buafu, Bias, and Colani, who I mean to me, baby. Uko sooner or manana, so ma uko sooner nothing. But I say, be me, I'm a call toilet grana, Saberman in you, tis a bayan taphone, penny, no, my friend, not the meko. Wow. I was here. Interview me kitchen, you know. My you mean kakra. Me mammy, your friend Gladys. Na uchuma ye afiba kuni chini. No nukunu hono na sebi nifra yadi abetono so. Na sami ya meno kase na nifra yadi no ba ya nikuna one na wo nkora nan no. Nikunu no. Won tini kabiem. Sin kran nan ni gunu so. So mbedi diu so mbedi on ono na nifra na sebi. Ono ena wosanso ehwe enkrai. Abusia we de madaroma me behu me maami situation no anya easy. Manto so oba ketwa no kakra no ana oba no ede na ye na ono so otimi nante ana se onuru so be nante. Bibacho no nante. On 90 grandma ni hu chai na penny ni na nya nante. Ona na so penny ni nsa etwetwe na penny ni nante. Si ono so 90 we na me hu baby asayare ni so free ya ebe ka ono so to hono sia wontimi nsori mpu na akase wono akase eti aduane ayede ahya na no Kakra na to na so chai timi ni ntimi nante chai wo ko baby a hone fa no me ko baby a me ja no ono na se bi wo ko private chisame a me ba no ma be fa no ma wo no ko baby na itwase one omo ne kwa o wa na usanfa na na de bacha mi ana me fa no na me de na yede ashiche. Wow. Now what try say what no go hospital na bibisa. Bacho hospital na die ya de no koye na iskasem no mo kire me se me mfa ne nko Kumasi ji iskasem ne nti na wa mu we ade no so ba what try so go hospital. Bacho debi Aden ni boafu bi ade me meko se me ko scanner eno na edite aduane omo ne ho ya hia eno na me de bete drama o mai anu nti da kro utimi nya ska be sen mentimi nya ska kesi bia menya ye 5 cedis anytime cedis pe mentimi nya ska kesi bia ti da kro na umana nyina ko chinchin manya ska 5 cedis 10 cedis 6 cedis na umana ko school acho debi omo nyina obi an ko school acho debi me mane rosin me mane yetu be mane ye panya na ba na ye panya be mane ye penya nti o be ma na wo ba na be wo ntafo ba ne be ma na bacho me mane yetu na ntafo no so ma mienu ntafo no se ma mienu o me ma tu na be wo ntafo so ma mienu Osia if you flow ni aba bedru hanom no echini kodru aflow na ya sanso bedru hanom na wuchie asema amini aba yi kan ya aya asema arahuye papa sempu senkanani otimi kura hu ade na nkode ya adwuma
na the whole day ɔde nkora nan afɔ awia so saa na ɔkɔnya 5 cities ɛda ba bɛhwɛ nkora nan baabi a muti aha yɛ hwandan aha na muti ana ha yɛ den ana meti ɛyɛ obi dia na ma bɛsrɛ na meti nti ɛdan wei yɛ obi dan na ɔba bɛsrɛ dam bachan dan no so sɛ mehwɛ a so nyinaa tutu nso tɔ ayɛ mo nso tɔ ɛbɔ me de ade sisi ɛdan no na nsuo ne tia na mehwehwe na mede ntomago apepa na yɛde eyi asɛ hada sana ya meyɛ no di nsuo tɔ a motwɛn ma nsuo no to gya ansa na matimada bachan nti apan sisi dan mo bebrebe no bachan abusua mese kura fam kese ama me ne wanse ne fiare onipa benya wa ne fiare abusua we de aresede na mere to nyina yanim mama yemwa me mami na sebi i biatribia na se bujwa be kura na bitima ya mana na nka yatimi ayeden ayama no na watimi ene ne mai dane da nyina no monsa tima ko ma no oboase na mewi madaroma umemu mami na asem arahu ye pa 30 years na ni afra ni kuna na sebi na ono wo no ni kunu no nsoso eni ho wanti ni kunu ne nka fisi ara na bai but ne fiai ahwe nkura mako nan ama se bi ne bakro wo mu ketwa no entafo wanya ntafo ama ketwa wo mu no so no se bi wasan bubu agu ho awusiama mo mami video mba mu na mbese di screen yasi yasi mo ni pa omra otiase mami ya de interview ni nyina besi enche bia dia na beka hwe atofo na ahwefo a omohwew asma me ka chom se me shamo mo beye memmoa na mebre minni buafo bia nti me shamo mo beye memmoa okay wani no ehu ade kakra na ehu hwe kura pa che ehu hwe na mi no nyina kura me ehu hwe ehu bibia obana panyin de sen Solomon acha ena ni to aso de sen Enoch ena enketo anu so de sen amodi Lily ena Lillian acha ti Solomon ena Enoch ena Lillian enkra 4 ukuru so no wonyanti e ba bi obia bacho dabi na o boase krumu ha bi na okrumu ha bi bacho ai no boase ha bi abusia mama fa dwuma de nyina nsi ha no median the bones man na first time me say over follow on social media handles na bones man TV na ene pa ye no oso watimi aboa bi na ye de aboa se bi wana msati bi emi ene ye de chincha ni bi mu awoye oboase kro bensere oboase bensere ana ye de bi pie anti me dwuma de ni nyina esi ahanom awusia nyankopon hye obi biara se wo hwe dwuma de na wo boa makra mo nyina bye bye